Onyamoni no President Kufuor ne ho kan ye friend my sister J.A Kufour nyameto ne sa friend na me dey atwem no mo no tis kasa ana nura kwasiada ye Kufuor soma no tumfo na nante ne mpabo akase so ekọ Kufuor soma ye no Roman kase mu Roman Hill na sede yesie no ye som ewon kran ene da about tumfo to bofo e ma akusie no ana me da na so ye no tis kasa so otumfo ma ono ne mahene na akoma hene ekosi na ne no akoye nti no so muntimi ntrafi na o se ne President Kufuor ne mamu aba ebeda otumfo ase ti mo ho ma mo ba beda otumfo ase ade fa oye ma abusia ene se ono kunafo hye ne monyamba ya te ne otumfo na asuma me akobonasu ti no wetima ba chia no se de asante amamroni no so if you can you know you can form my himfi just your boss nti enne anope ya bo President Kufuor so no wetimi aba ono abeda na kontase me ba cho obetimi atwe impenifo nbia oh President Kufuor na aba na nua ketwa fe no Dr. Kufuor enka ne no ye so afo a o soja asem so the Minister for Defense no asa na MP for mention baby ana na paja hene said the President Kufuor free paja free na yeko hene na said na yeko hene na wo President Kufuor ene Dr. Kufuor ti ne papa ne yeko hene ana ahemfo aka ho esobeja ene ne ma ene apaja busia ene awiadumase so busa ba bia President Kufuor free na mo nyina aba no bedase